Se ye ka se obi ehwe acid egu obi so e koso pa e wo ye mangana mo e koso na ka me fi se ne e koso no ye be pe kwan bi e de saa acid na fa so e bia obeto acid a ye be bi sound ya o de koye potianse ya tomo because e di ni penya are wo sam kese we ye asam anu odin pa because akwala ka ho Ante Naa aso ye no asam esu abayewa bi a we pie ho wo hwe na adwuma ma driver ni o wa adwuma nim na chese e bi omo de eye provision eyi na omo distributor a driver owo adwuma nim no na chese wone ne kekae ma bibia fae ma wone ne nyisan bebe ma wo bae na wo hwe wo ba ne kasam a bebia wote no ntokwasi kakra ma oni be ma ne ntem etie e ma ono akopɛ ne dan e na ma ho trenti e dan ne time so ye na chese wonya sika enfentue bi na chese genti adada boy no sande ko ne ho ko hihye na chese ai so mo san ekɔ trans bio na se sia na ma boy no hwi acid gu no so e ma aka boy ni di acid ne ba fi ho no na ne ba 9 months e da ne 9 so a all breastfeeding no enti wo hwi acid ne gu no so no na chese wo se bi gu akwala no so a sabe se medamfo ni na di kirewa wankasa wo be su ankasa abaywa kama so no fefefe nanim nyina ase aye ye de ne chese ni papa de ye hu na abrantie ase eye abaywe life na se sia nema acid no hwegu no support pa de attention tv ye nya hu ye enti mi stress se utie wi a update bi e beba e fa sa abaywe asem no ye de bebro ye nkwante na aso ye enkohwe infonin mrasisia love LOVE ekumye hello meso wo kama na ntoro ba ne so yene wunyina na ye ready ade e friend love LOVE odo akowie ade baba wo mama me mo atrase ye bo me nkomai menkwama ne se me ba ne abayo ya otiminche me ba panina no na ma wo ma 5 wo ya na oye panyin nti edidimu na abrabo ma ho kiri ya me be nya adwuma wo da boase ewota krade kwan no so nti okanya adwuma wo ho no adwuma na okwanya anum no na okwhia ba ma wo fra na Enoch Mensa na onye ne hihye ho no ma nche ne yefunu bai nti yefunu bai no no ode ne ko na wofo nchen ewanzeba ne maame na ne papa nchen nti omukoye no ana ode ne ka kire nti ode ne kwa kire na o ka kire me bei se Enoch ne maame fra me bei won nchen ka kire ne se Enoch ya me ba pa na mo me po wo from na wasampa na me ba no onye ommo pa oni besie bia wo baba akwa enye yame a nke we kunu ente me sraw se wofia na wokọ na wo wi a me ba no ke man wa ne na enwa na ochina ente ni mu na me be ba me nchen ente na onyem 3 months o ba me nchen se kache ne maami ankasa na ne maami akache aketesi a wonyim se me ba no so wudifo no me hu bi da ente so nya wo a wu nim na woka fa nti wu wi a man ware no jane wonemu mrika jane ana me be ba me nchen nti me be ba me nchen wankọ bi ma hyehye me nchen na ya me ye na adom na odo wo ye nti o wu wi ye no na abrabo ma ayeden pa nti be ma no bae na obehwe no nti okwa ba ye 3 months na waba na wabehwe no nti ewo ma na akwala ye nya ba ye 6 months de ko na be me sha asese ode aware sam etete me be ana me be ka acha ne sa me nwaro enti wo de po bi foforo na enye ne ntena aware but me de me nwaro enti okan ya na be me sugu so ase oka ana me be so de bi me mpene enti se aware sam na wo de ba ha me de a kakra wa gbom koi wo de to aduan ma me de no jai na wo de wo ba na wunya fabra wo ba no enti obejae enti mia na me ye bibi na me de bu akwalai nti egusua na mfi bebi ayete no aye se edan asama aye din aman nti wo tue na me be baka se ma Enoch misika wane nchen wo mra amenyim ne mu no oje misika bi o ka chem sa me wo de ba ma nti me friend na ode ses kana aman na ye da rent dan
ana me be friend me friend so odi tum so firo hwehwe bi na maba betua kai ama nti oban no dan no kani na akwesi 1005 1008 nti 1008 no otua 1000 na eka 800 no so okwa abana we betua ka okwa eda no hwe o so yare wamba nti anche bi obae no so firo yenkokrom na yen nkototon yem bi ba akwala no nti mommy ye kokrom abo na omukwan nti omukwan na so yendi nkan yenko fie no wura ho na yenko chase kan nkan nti omunam ya na omukọ fie no wura nti omukwan na so efie ramaba me ba gbo chase kan nkan no na emom ska me de ba ye 500 nti me de ba na me be ka cha ne se na ade na wanka ncham ne ye kwa ya akase a cha fie no wura na wate ase no so firo ska bi de mu fon so nti me kwa yi aba na ya de ashosh na ya de ama nti ehona na akwala no wenya na ama nti me be itru no so akwala na isu nti efie ne ben nti okofie na wa akwama akwala na anufu na ofiri ho na okwan na efie ho na all rent ni nipa ba akopa na etifie ho nti okwan no so Esther meja me bag wo fie no wura ho nsu wo mti be ba ma akwala nti ude mpa ocho to emika yibra na otena asese o ma akwala ya anufu nti ehwana ena enoki na enyim ni na obato me ba na wo ho nti obato na so edan ba ku bi wo na enoki iwurom na me bebi sa na ho ya wewre wo ye dan wo ho na so me ya ade na nche na opie nti opie na me ba ne to sen fa akwala ni suwa na me ka asa me nkyerɛw na me bebe ya ne se me fa ni suwa sen asam no wo ka kyerɛ ma so nti akwala ni num nti wo de ka kyerɛ me also firo mese fa akwala ni so ka sa 3 times nti ehwa na me be ya ampene na akwala na nonunum na oda no ho se okọ nti oda no ho so okọ na na osa 10 no ho na otu asidi no gu onu akwala ni nyina so sam nti otu gu no so no na esa me be egu nani egu akwala na akwala ni fi ni nsa na oto asidi na ewo fam ho no na akwala idide da asidi ni mu tesa akwala atofom asa to acid mu baby 9 months or water ne ho from size na water na me be nsu nani na egushi onhu baby onfa so the demand na ohwehwe ya no hu gate kwan na opie na odiem ka okeka esa bro na esa so we yi ne bag na ode ba na ohia no eni fi odi asam na mfi do ma egu na numu na enoka na di we dwa no kwadadadada ana nkofo bu an omoma no ngoma no nom ya na omoma no so trauma nya miayim asam kro America enadu me ban ti da me ban ti da esanse ne awa sonu Philomena Philo onkwa hiame Philo tieme onkwa hiame pa o pesa o beto Philomena tieme me pesa o to enam kolebu fo so ne do Philomena yedi minyai Philo ya pesa ya je onkwa tieme bua me ne anya onkwa Philo yedi Edimamio Philo ya pesi eje nkwanti yedi Philo usa me bosse ube yedi asan hoso yesia dia life me say life is always a teacher nyatui ebetua tuya bi ayasie mentiasie sa wo fo obi adia uye niye na yemfo obi ade ense no se susuyampa se woma wo fie Philomena semebo oh semebo na wo bre Philo semebo na wo bre o ma mi ba ha 2 weeks yentumi anyina ha yene atidem anyina na kura yenya huni o me do funi ma yehia wodam ha no nya ba be hia bi 3 days e kokolebu
Krona domwa. Adom just me yahune me kasa kwa me yahune. Kaka entumi. Say am back I win na yes gebio. Adene papa me se me ne wote hey. Na dem hanawe. E wa punu nyina ma bia to ho. E wa ahapunu nyina ya bia to so ye nyahune. Filo yentumi wese wo bewu. Ti abasa se wudini no ya bahwe na fe ya jewonkwa. Na yennia enye hwe eyanka bio. Me se Mati. Oh. Philomena wa wo pe. Acha wa wo ba ko. Che o baba ko. Philo. Semebo. Sa peja wo sa na mame. Be se semebo ene. Semebo ene se wo mame bre enye kwa. Enyizi Philomena. Philomena. Wasemi apusi fo ya omuya. A doctor for tini so. A nurse for address wo ko tini so. Yentumi ye di watu ambulance mo bese akokolebu dia ka nyame be yama ye ketua bi Philomena sonhode mame pa mame kachi no free kagu bibi ni mame Ofienzeba me se mo fa kachi na wadi ewu awada mo fa ni foni ne ntoso mame na nim se sasa bronsam go fa se mesrese acid no ya ye ton acid e di empa na ye di ye se bibi poti bi o wa ye di acid ni ya mumma ye hu na se mfa so nso nhye da ye ni so saa ye mtu acid asemfi e ye omman because e ya de a esenya pa e ne o de se kan kra to nipa ni menemu e na otwa ne ti kra fi so anka e be hu se ye na wo da ne nipa ni sa abo awie ni wa gya ne life amano e kwe ntwa akra